and our police still letting. Now, I don't go to Arsenal, and I did that in there. Also, since I don't go, we'll see him. I'm going to pay and then I said, by a child of 50. But as soon as you would die, but you may pass a man. But I said, I said that, said every woman, I said, man. That's why you do my don't at the fear and man. Many a man had that. Children, and why do I hear you? I'll tell you what the man wanted to have them to the OT. If you go back to me, I don't know you go in the yard. So go home and I'll and say, oh, I need you, man. See, but I don't know what I'm going to do. So I'm with them. We didn't say good years and I said, so because of it. Rahmani Group. Nana Kukinti, hey, Mura. Obedi Adiano, Mene, Dako Moody Group, any side in him. Nti osi Dako Moody Group, I got one assassin. Nti Utuno. That Utuno, I don't think the Sachem is also a cruise. Okay, so I say, a who went the mentality between Mika and the assembly Equadan, the no Wabasa. The no Wabasa, that's why I said, no, say, Yawa da Memra. Ampa Yawa de Bia, Mitri Doma, Moba. Or friends are in Blue, the no cooking Bama. And Wechi, and a Pahimra, a Papani, I can't say years ago on Chassia. Setting generals will be to me. No, Senator, the chairman said, the local Vinti, or Barbara, Ama Queen Dicru, I can say, but Bakuyan went in China. None of them make out the few soon. Many who are going to me that. Nipana Casano, the local Vinti, in the already. Or friend by Kumasi, Moncomra. Okay, two or so, as so. Never going to enter Yakuyana. Sister, one more. Akuyana could do on chairman, Yoga and Wasam Nama woman. One more and a little vinti and all my pay. Barco. It's as a immunum ever bruce. And she make us a sick, I think. The Covana man yet. Sir, I may be over in the semi good too. Never going to my pine, semi good too. The call Dapo, the dead Tosumino, and the Busiana Fana and Kuyano woman channel. About you, Rahon said, Mema put 2 women and assassin. Let me see, assassin, men and not him and the dos. Mamma Cassina was a new yet dependent. Entering the American. Ampa, you are afraid and Yakoy. Yakoya. My children and say, woman in Guyon Channel, was say, won't be drunk. Obama police watch your woman. Ampa or Mobaya, my tiffany. Home pictures in our. Yes, my son Americans so. Nana Apijacane, and the chairman and the not apple. Where you would dance in me, or when you are. Yes, only soon, and hungry. Say, Nana Covinti, I will not do no rameno. But nobody who Equisia Yoga, oh, a Bremine. And a Yoga, man, Nana Sama, say, Uncle Jim, no family, Ebren. Ampa Equisia, say Yoga, no, yet million entry here. Equia, Equia, so. I think
Yako ya wanyantum, setting or ready and maybe after in China. And I'm saying, I'm saying, media. Oba mi fie no aba beto. Enti be de ma wa enye yie. O se mko bodi ura mane he. Konfo bi so na ye ma me, ono so wa firi mu. Enti de ba ana se won kom. Ko wa no mane no se dawi. E suma ya, me papa ye de ma wo. Se fa to de. Na na so me famra. Enti yan twono. Oba brahma December 16th no. Yɛn to ayɛ kɔ yɛ nso mu yɛbusu a meko dwa ato ama ana nana sama ehun ko bɔ na maneɛ so ɔsi twa so menko kurom hɔ mekɔ bɔ nana pagya ahena maneɛ ɔsɔ ne no bɛkasa mekɔ bɔ nana wabasa nso amaneɛ ɔsɔ ne no bɛkasa ɛnso so ne nyinaa no wantie ɔba so now bɛkɔ ayɛ so what's the name of the crowd bi ase a that's only yeah I go to asemo Mbacho na asemo wa dawo. Omo ya say wanu amu zo ka de na so le Na chiame wa dawo. o dey say Bidi bi afi, ofi bi afi. free Pente. A chiame wa dawo ma. Ya kan tima go na kofi ntu se onya de ase. March 10th 2025. And ya kan tima go na kofi ntu se onye na naboachi ya pani asini nti akonya no odibia sebebru madawroma yeye ya ka ya asam no kokodru na nagu abasa ho ya frɛ na nakofi nti frɛ no ada obaye na no ngisa ade se wode bebo so ana wo mfa boso oso wontumi mfa boso eno mo si ade eno si gisi okoboni wura amane ansa afei bosome aba bosome nie no bosome nie ansa bosome na bosome isia yahwa na nakofi nti mfa asem no nkoma otumfo enti yasa so kɔ na nagu abasa wo se na wede wadawro mo otumfo ntam kese ye de sabe ye de mama mere no na nso de yate atwi aso bele se enkanche bebere sa en mani dia sabe bru esase ye de ma otumfo na ase tunchi an wo se mafrɛ na nso ɔma enti ye de asam no sa so kɔ na saman hene ɛhɔ na saman hene frɛ na nakofi nti na nanum nyinaa wɔ hɔ ɛna ɔmu bisa na nakofi nti sɛ entam no wo de bɛbɔ so ana wo fa bɔ so ɔse mentumi mfa bɔ so ɛna ɔmu se na ade ɔse ɛsɛ sɛ mekɔbɔ me wura amane ansa sɛ abra me ka sɛ na yɛ aboso me nso sɛ ɔka so ɔkɔbɔ ne wura amane no na naboso me nso so ne yɛse abusa mu ɛna na sa ma hene sɛ na nakofi nti otumfo ntam kɛseɛ ɛna wagye ato wɔ tena so na wo ka sɛ wokɔbɔ otumfo amane anya aboso me nso nie ɔse na nanom mesra mo ma me mmerɛ na me nkɔbɔ otumfo amane emra ntam ne tɔfo emra sɛde buru madawroma ye kan ntam ɛyɛ March 10th 2025 na nakofi nti sɛ na ɛne yɛbɛkye sɛ wabɔ otumfo amane yini mo we enti me ba ya sɛde buru ntam na ye gyina so sɛ na nakofi nti ɔnya ade ase akonya no odi die yeye so bo say de na so say akonya so no kwa na ma ka want no go say onya ade ase ne bo ja wado me bo ko to ho afipa ko ne akiri ni o se je so ko cha na mani asa oba ma no say be pepe de ma mo so rama yes Wachami madawroma nkinshia bese emaini ena sabi chami kofinti ejimku wo bokru no nti me ba ne nche se bisa no akosi dikro komo ena dikro na akosi ye no enkwari mikro enkwari ema dikro na akosi ye no me ba be bisa na se a nyame kwa anka bodare ha for farmers eno achi no me di mo asen kokoto na anda se ni anagwa basa eni ya koso mbrebebre so tu fontan ke second time ke se di go so say ngwari pro ni kitchen na ponti be bia ya me ya se media it is what the two ma obia anansa wono etu na si pro no wa bra me ya se ni media tu fontan ke se ilo adawma February 8 na o si ni digo no me ma be o sie no me pa na jasi fofie February 7 eba eye ebebo na no mama ye ma ye friend
wɔsi saa abere na meka ntam no na meyɛ abusua ntumi sɛ tumi sɛ meka ntam ɛtɔ so mmienu yɛakɔ so wɔsi ntam no n'ano a yɛkɔɔyɛ nana tumpa kyɛn mi kyɛn kɔkɔ so wɔ hɔ yɛkɔɔ so a yɛnkɔ so bi nana mpantanan na wɔ hɔ nana kyɛn mi du mmienu wɔ hɔ nana mu nyinaa gyasefo bisa sɛ wote ntam no wɔsi tan wote ntam no nti woyɛ ho deɛ wɔsi wɔde kɔ so a ɛnyɛ na ɔdɔrɔma na wɔtwe yɛ twa mu yi a dikura a mabɔ no sɛ ɔrehwɛ wodi kyɛn kofi nti ama me dikura yi wɔtɔ werɛ nti district commander ɛna sɛdeɛ mekɔ so kyerɛ no a yɛkɔkyiri pɛ medi hyɛ yi ne nyinaa ase ne sɛ mabɛto sɛ nsase bi nnipa mmienu nana ne dikura no ɛde ama wɔn ɛna ɔmode dato abɛto wɔn na mama me dikura yi ɛne ne sɔbea sɛ ɔmo nkɔnkɔhwɛ na mfa so de sɛ ɔmo mmienu kora nso sɛ afiri yɛ ase nyaa mede hyɛ sɛdeɛ bɛyɛ no sɛdeɛ nkɔtwe ase na sɔbea no nkɔhwɛ ni ebi ma wɔn ne dikura no ne dɔm a sɛdeɛ ɔmo kɔto gu bɛyi so ɛne sɔbea a bɛ ne wɔka sɛ na wɔtwe ne yaa nyame nko a nke ate asɛmpa mɛka sɛ nipa yɛ no bɛɛ mfie mmienu no mu a ɛno nso ɔkɔ makodoneti nkonnwa akɔma sukuu a ɛwɔ nkonnwa hɔ ɛne polytank ne adeɛ ɔsi ne dikuro ne di na awɔtwe ha na wadaro ne ku nyame nko a mene yɛ asefo mpanyinfo ɔkɔɔ yɛ nkonnwa egu ayi mu asfa district commander ɛne regional commander sabre Mr. Abrakwa ɔmo ne ba bɛyi ɛma ɔmo pae ɔmo yɛ pae me mɛma bi ka me ho a yɛkɔɛ ɔmo pae baako ni asisi ɛno wɔsi ayi Daniel a wɔwɔ aspa asisi akyɛ sɛ ɔhene sɛdeɛ nura ɔdawo kyame kofinti esi yɛ me kurom ɛno akyi ɛberɛ ntam no tɔɔ hɔ nom a yɛbisa no akyi wakɔfra pakan adam ɛwɔ nkwawi hɔ sɛ ɔno deɛ ɔnte na kuro no ɛyɛ ne deɛ biro ɔda no megu me nso kuro no sɛbi ɛyɛ kwaware ɛfiri tete sɛdeɛ na n'agya mpate mpɛnso ɛna ɔkɔkyekyere biro ɔda roma ɛnyɛ me ne gyina me kofinti anaasɛ sɛdeɛ yɛabɛma konwa ɛdea ɛna sɛdeɛ wafa tumi ahyɛ ne nsa nti bere a me maayɛ no kyɛ sɛ nsase tɔn biro ɔda no koraa yɛde me bɛkyerɛ wo wɔ ɛto so no na wɔtwa asase 20 acres ɛberɛ a yɛde me kyerɛ pɛtoso nti na ɔno koraa bɛka sɛ wɔmpere me mfa menkyerɛ wo ɛma ada no ɔhene tia me afɔ kantankranti ɛberɛ ka tia no ka sɛ daabi sɛbea yɛde obi ba bɛkyerɛ a ɛsi wɔ nsasesɛm mu sɛ ɛti bi wɔda megu mesrɛ gu sɛ nyɛ me na akotrɛ ne wɔfotuo a wode ama me a ɛnkasa bi a pia nkakuro no gya to biro ɔda megu na megyina ha na kakra mɛgyina obi mu fura wɔ akyi anaa ɛfiri ma wɔ What you do? Nana James Brago, Brown Mafla Penny. I thought they were come once about Hawaii. As I'm calling you back to the but also. In Pancho, we did the Brazilian in Bratin. We I don't know something. Nothing to our answer. If you bear a guinea, and I say, majority if you know. Now I was saying a pair of BGC and Henry. That's what it's doing. Yeah, I'm sure she are a pair of brand here. This is brand here, this is all missing and then a papa said, Nana, I did let you know I was and now, maybe a penny, a bear car, Nana, one time.
sɛ mimi sɔ aberanteɛ no mu adi ne sɔe a metu wo ntam ɛnokwa ne mesuro wo ntam no nti mentumi afa mmɔ so na mede kɔda a ne wura Dekrenya Hene na wɔfrɛ asɛm no ahwehwɛ mu ehunu sɛ ntamunu na meba panin no aka nti ɛho amanneɛ no ɔma akyi ndedua na ho amanneɛ no wɔyɛ sɛ ɔfa mmra wɔde aba ama bɛsi Nana Kofi nti sɛ bɛtɔ sɛ nnɛ no yɛte ɛho asɛm biara nti ama yɛakɔnya no yɛkyiri nso a ɛno nti ɛna yɛabɛgyina Answer was the same. What's that nowadays? Kasa. So when you want to food and say we did when I go through her. I know grab by Munya, woman, me as only a American, your friend said, a tipping in a friend, oh, member, I'm catching with me. Was it when you my ass of will be anyhow? So I never you said, oh, my so never so for me. Or not to be first home. We say my moon wants us so full. What has it been with you? I better say, I better the man who's up Mohammed. Was that was up in the Mamodia? Coffee, oh, baby, I can't know for you never know. So if you don't go for the man, I will have you. They say, one walk with Yabo. So one of the Yaba. Yes, sir. Put there, so by you can't answer, I can't answer, Fabosway. Was this a good here? I can't answer Fabosway. Put a Fabosway. Was that when I know to be a lady? I What was the idea? Fabosway. Fabosway, you're a mouth. What was the room? Fabosway. Wait, yes, I said back, Kenya said, Kasa chwe yasram wahine kasa. Kenya said, Nanaka, me, Yadim said, Minya Kiswadi Jatuaba. And I'm coming to and Caso, or no academia saying, then you okay. Now, but they are twice with them, Mamma Batas, or did you, or the end with ye. It was said that and the one who near Kuma, not quite a neighbor, and they were not Jim Guadada. And some of the other idea, who did more, I don't know when you said that the digital side of mine. And I said, we are kind of say, we see we see, oh, so what I can, oh, so what you do, one in someone, see that you feel in Bakubi so, Bama no by Munim when you are Obenya stroke cry. So, my also, a year Sabi, a mem, a year, or we do much chance. Wow, Sabi, Obaye, that would know the whole. A bunch of new crown man of your which you buy. Wow, no crown will be near to you. Yeah. One come on by what I've done, my father and the cat, and I say, they don't go so down. I'm an apple idea on the streets to say, Sabi. I thought we had no Sabi, Abamano. Wow. Young. Bobby, I you two know the Bama no Abroano Diano. Brahma. One could in a cunya. Sit on one with a cunya. Yes, and the crew Yanadia, Uncle Fana. So, yes, the crew, and no idea. We do go over chum. That's the full crew. Yes, Uncle Fana crew. Come we say, me and I don't know so. Sabi, and the dinner I don't say any. Or was it with other kind of home base and few days in it? How many times is that? I don't think. I don't think. You got a kind of so there's a two. But to make people send them up.
Kaja dan Kraja, he said, one for I don't think one goes in out there. Why there wasn't tankers in a stop. So that I say, Papa, you can say, who's a penny so. Let us say, and the guy is doing Johnson so. Since everybody would do the man, tell the Vinci. Or Papa once at the corner say, Papa, the young man. But put in the mind, I don't know. I don't want to be seen. If offensive name one or Offensive, and now I don't agree. So that person in one or I don't agree. Nanko Frere at Angreja in Cahu. Now, nay, you know, nay, bush or Dicro. I don't think no. I don't think any of the one from almost friend you want some crone in free. That person in say Fred, not the account. Now, as a bono, I don't think any of the woman see about you winning. That was the chance why. Chance. Monsieur, I don't think any yes, sir. So, supposing Papa, you know. Papa, you won't Monsieur and CSC now to be around. See, that person in the amount. I think I don't think someone. So, Papa, you know, opinion. Not the good intimate and verbal really see over to them. Never don't think any come. The first of the at the Ganya account. Nina, Kanika, what can't my goose, Opa, about one farm also the age now near two. Or say, to be, and something I was sitting there. They say, at this is a Babunano, one idea, I say, it's now, some also the other day of Babunano too, the cover. So that's all I got you. But you won't be the fee. What's the result of that one come on another evening? So, it's not something I will know, he said. But then the idea of what we have. Also, one from Australia from them too, didn't tell the yeah. The na odi ababia unja fancha you know no asemo ejina ho na won tu tira me na you kan asemo a on se me nyama kwama you ama so dey san won go so afọ so na you dey do e na wodi a wodi o ma o no wodi a fo mo o mo so so si a you transaction. I don't know the so long catch on. So one day so and tomato was so down there. And a room of water for the people on one is what you have catch one also. What also? There's something about what you have watching. We don't need to have us a bit. You have a castle of myself. Would you also not say for only what we don't try to cover? We said it's a little what are something no one come home. So whatever, but we don't try to cover them all. So, what was that? What was that? What was it for? What church you done here?
Omo ni wani na shawe ka ho. Ebo ni na na wo fi ho. No more than the papa for confusion. Take it here. So we know what we are going to do. We are saying we will do.